ayefo yamamunyina akwa abade mo NYANSAPO kasamfuni so yabepim ewo boaman isutem a enya asenkotwa we konfo chimamba ata awono na sisi wotu esu abana konfo a we kumase ehwa yabaya bayire festival bayire afashe emiti nene NYANSAPO yababa bepim hanmo konfo amuri anasa amuri konfo ono eni wotwa ne mpese a abufufu mu a enye asenkotwa ene nananama konfo bai pa konfo opon ensu eni ono na ne ba sukon makra na nakoku konfo opon ne ba eno no nja ba miensa wo ya nwade ewa Asante mantem ha eno no ene nananama ba hema a wonu ba bi pie sebie konto emu konfo wonu etwa wonu dancing kan kama efra wonu ntoma chese ene yie no nwanwa se wobetimi hu se we kura ye konfo anase we se yie aba hema fefefefefe ena chese wonu ma ba bi pie ma no yenhwe agro na ekoso kakra beto Marin fise saba yiri afashe yede hye ema kwan manananom nyina timi di bayire ni bi we konfo eno no se de wasi afa no de na hwenie egunu kromu abo na bootira na ese enika yie ba Marin fise Abankra konfo na nkasa osa ekom esuo Offin ono ankasa eni ene wona adwumadi ni esine naso ankasa bema otutu eguso a watata na hene ma wa anhwene ya wo hu sebie konto konfo no wonom de doso na ya na manka yede ekai wo mo ewo hono aba hema ni bi eni se de wasi etwa ne dancing kan kama na otutu ni kente bi na hene de agunu komu ahye de chacha na no kwasemi emu se aba hema no efata wo no pa ahwene ekotwitwaye ahwene chese enya asenketwa ne nanso a egu ahwene mu no ene yede ani kutwa wisi ehini ni santem aba bi kuli pa ewo bo aman so tema ewo Offinso Asante mantem hano bayire afashe na ena yeda so ayewo mu no maka kire mo se eya afashe afibia no wono mo ehye na emma kwanye emma obia etini edi bayire ewo ahanom a eno so eho ensem eno nti emma remfi se afashe ma ya se ekwanye ni ho ti obetini edi bayire we eye konfo opon eno no medical card se wono ena le bayire suko no makra nti jabe miensa medie no ahyasea ena gese ekoso a wo bedwan mu a wo chiachia ewo hono ma sa me so hwa na se wogura hunhum enye asenkotwa nyasenketwa sire ene yetu bono a wono atu bigu no so a wode chiachia eye amamre ene amane ewo ehono mo no yeguso a chese NYANSAPO ene de bekoso wa hadia no yede bema mu ti de ekoso na subscribe na share na like na fa wadwenche nso fato ase efa emaye ewo ha se yaba na ye ka kire mo nso a na se no konfo ata no echimamba ata esu abena konfo kuma se hwa eho ena wowo edika aka chem dada wono ene enche na opon oduru no so a wo ba na waba bechi ano no ema ne nyanwanwa se de eye echimamba ata wasi efra ne ntumedutu aguso aboduku no a oye oba konfo pa a chese esu abena konfo kuma se hwa eho ena wowo a eno nso eho ensem eno no ntie da so aye wa hanom a esuo abontem de enye asemketo akra esuo entem a yeguso a yede amamre ne amane a ekoso ewo bayire festival anase bayira fashe yi yede ebremu konfo okon no afide wo gromo mienhwe konfo no ena chese worum guso a wonom chiachia eba no se wo hwe wi a oyoba enya asemketo akra na se enibraba ene ma ne mema nyina ena etu afra ye hu se ebuwa bitua na no a chese doso ebo nasene na wogu sire yi wotu ogu so otwa ne dancing kan kama ena asemketo agro na bruso umiehwe
arafo ya da so gyina mu sa wo hwedie ekura mrantie ba nu ya wonum him na eno ne bosoma e friend se Abankra nankasa na abakosem kakra wo hu ne se ebre ne duru se no mo ye bayira fashion na e wo se wo mu yi ne pie na afei wo no twetwe no ohirihiri no na afei ye ma ne kwan ma mu hu se afei de ye eduru eno no wo hwe konfo ya wodina hu ya na chese ono so lebre no na aso a chese wo ba be kom se wo hwa wi eye horo sasabonsam konfo bo aman ho na wo horo sasabonsam konfo bo aman ene wo won wa chese dwom sisie ya okura poma ena o hye batakari kese pa a wo gu ye hire ni mo me hwe e ekoso no
se wo hwa horo sasabonsam konfo bo aman wodi asa ebi asa wura hunu ma fe de abiu no wo se wodi anidie ekoma mpanyimfo kɔ na wɔkɔ chiachia se de ye no pepepe nti yewu so a ye de ani kutwa bi se hwemi ni santem ya hwɛ ne ɛkɔ so ha bia ɛno ne mo se wo chiachia no mo se wo chiachia amamre ene amane enne nokwasem nyansapo yeni ehu yaso na yeni ehu yotia enye asembetwa amamre asanteman wobi asanteman ewobi na titi wobi kire na titi nso ewobi ka enye asembetwa ewo ehono eno hono sasabonsam konfo bo aman ono no hwe na so mutusire ni bi tubu kura bobi akakra bi ena sedie bubu mu ni nyema bi group nsa ewo ehono arefo na chese eno no horo sasabonsam ko wie sese die se wo hwa wo konfo wo yini ti a wo ba eye pinchima Offinso kofi bribi ono no nana kofi bribi pinchima Offinso wono no yini ti a wo ba yi wono na mo hwa wo frantoma ena wo twa mpese yi wono na wo yenim heya wo tinti bi nanim ana wo fon nanim na wo hwa wono wo anim heye sa pepepe ena etie ewo hono kofi bribi pinchima Offinso wono no ena wotie esidwuma fe no so ababa bidra wo be ya amamre ene amane na afeni wako akotia sene ebise na efata mare mfi bayire afahye na ena yewo mu no bo aman nsuo tem ewo Offinso asante mantem heya eho de na de nyansapo yano ye dia be pie hye mo bo e ka che mo se champion mienu ne adunu meni enya de a ye beto to ne ma dije mu be se adura ni bre so a ye hwe se ye be ya afi be kwa wi ye de ne ewro mi pa kofi bibi no wachache wie se wo hwa de aduru ni si eye chimamban ata esua bena konfo a wo kuma se hwa wona ono so asode a wo chache yi edi ka ba se mu hu se ni wo frantoma eye nwanwa hu apantuma na gu afen wo de no do so na nkasa e de esi na sene oguri shire bo pawra ni ukra ne do so kura bi eye budia na ye hu so ukra sekondi kitikiti bi a ekra no a wo chiachia no e wo no ese amamre na ena ashase a ye koye nim no chimamba ata awo esuo konfo komno mase atwa kono
Arefo na chese eno no ayemani bi na hu se waboni we batakari fufu pa ni te hu bi sa eno waboma wono chache ana echimamba ata esuabena konfo wo kuma se hwa wono mo se woduru Abankra konfo na nkasa wono na dwumadi na nkasa sin na so woduru no ha wo ya amamre ni amane ache ano ewo hono no no konfo ata no no enye asepetwa enne me koso wa hapa papa eswani ense kache nanso no ni ha nse di NYANSAPO nim se di edwumadi ni ebetwa mfonyi se ni tie bia amohuni ekoso ata ediasa eno no sawra awrai we die eyo oba himman kasapa pregnant de bono kotodwum wono ena waba betena si ya wo hwe de ekoso e wono a wode ni die ni nyam e ba bete ba de festival ti se wo hwe konfo a woda fom ya eya mo wi konfo se wate a Offinso a mo wi konfo Offinso a mo wi konfo okoye no no esite otu atewtuam die wo fa na konya no wona o hyetutum na woda fom na yagire ni sesi e ese obi kura yawa wode ne nse tutum no na wo hye nika fufuo bi wase no ono ne amo wi konfo mpempe wono ena ewo hono ma enye asante to eni ayi nyan eni ayi ti akese enkonya nko a ene ekoso ewase Arefo na chese eneyi enyasem kla sabre se woda o se owura bitintin bi wo se batakari tuntum ekura poma bi echeta na pampem a wo ba Abankra konfo na nkasa eno no wo hwa ohima ba betre dwam enti afei ena wono so atiasi fom na ene enyasem ketwa wo kura afna no se wo hwa ase na hosuo no no eyefufuo ehu se de snap bi abre sesi a wo tubi epete tubi gu no ho eye amambre ni amane ne ekoso wo ha no Abankra konfo na nkasa no nana etu tatai na nesi fom enne otubi bi pete se bidie edie de kanale se bidie sanse ye nse de ni enso bi nso betia kasa ye moto otu apete owie no asage snap no etu apete nso wo bese na no de ne nsa kansemo eyi nkonya wo hono ma enenya asem ketwa enya asem ketwa kra wo bo aman enfientem bayire afahye no enampaya ebedwa sese ankasa no Abankra konfo hunani yie
Sanse wodi bibia sla nanim ama nanim no waye be ma yie papa eno nya sampetwa amori woni amori komfo ni so okuto mu so ko yende amori komfo na aba ne nsem na ese woni ni ese woto mu anesa won mu ayo nya ba kumpo so hwa ko be semprensen ni won ma be se be so ma no aka bibi to atene se eko ene nya sampetwa bi ho no ma na se bo aman so ntema ensem ko so ba nkure komfo no kono no onse yaso no mu wo nachi anse de nya nananom nko ande bia wo mu du dwemu ahemfo ene so nananom komfo nso saa so hwe na saa me wo wura hunhum a edi nkunye kanche snap bu fom no de pome pontom no edrasa o ma yen hwe ye ekoso ka for you be na kese eyentia sadi hu se openso esode a obechia na afigi no obetnase a obechia okwa obechia no sa pepe na Abankra konfu ese sa de we yina eyentia ode ema nananam a obodo omoni nyam no omoni die ebeta adwumadi echi no sa pepe na sa ekoso ewo hoya Abankra konfu na nkasa wate esi dwomu na woya amamre ni amane ede achiachia na dwumadi na atoaso akwa nti de mu hu no eyentia pepe na ekoso na entia no na fom ntia no ho enkura bata bi no to snap ye to bibi aye se bibi ye de apete na okunani du bibi ese bibi asakakra na yese eno no oba hema edika ka che modada badwumadi na se di nim die enne ne nyama ababe ni ho akona ankasa ebi kwa wabo gold pa ntoma gold ese oba hema what dress nyankasa ahofade ne maache ekọ anini eno no so chese enye asem petrakra ewobu ama nso ntem hanom amamre ne amane bahire afahye no Abankra no odu oba hema anim o me hwede ekoso wo abra wodu oba hema anim yenhwe kakra yehu se wadi ka tu snap no de agufom wo wie ya ade na aye se bibie na egu ya wo mo nso de nsakoto nwu ene ode abeso oba hema anim wie wa masokosoro be semprensa imprensa so oba hema asode enne asode se me me ekoso papa ewa hanoma ena amamre pa ananoma komfo won mo den die di ewa bayira fashi Sabe como va a estar en Bakuna? Uma ejomo enama ena esaba presa. Ayo. Mama yofo na baba sese. Oto bia se presa. Ai como va a estar en Bakuna? Ai mama ejomo
ayofo na chese enne baira fashion no enye asem keto akra Abankra konfo dwumadi no na yese na wie ya na eba no ne tintini nti a wamu nyina ne se afi bia ya amamre ne amane a won mo hwe na yedi wuramu ne eda adi kire se afi de obi atumi di baire obi a etumi di baire ne tintini nti a wamu anu no eno no eti eni ebasa na eni di aba onse omanfo ene nananom nyina ebi aka bomu a won ma tie si dwuma won mo esa eye ni di a aba
na NYANSAPO yɛde mbesi wa ha no na yɛyɛ ne kagyebi yɛatoa so da bi aha ɛyɛ bo aman nso ntem ɛwɔ Offinso Asante mantem bayira afahye ɛne NYANSAPO yɛbɛsane ne badwemba mu ɛde ɛma mo no midin ɛne abusuapani onsu aduomi ma mo nyinaa mo ɛne hwɛ a wɔgyen ahenewa Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anum akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabimo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abon ntaka na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya